Yo, etiefoɔ, mede nhyɛ kɛseɛ efiri Madak TV so ɛbrɛ mu. Baabi bia mo bia mo hwɛ me. Ɛyɛ mmerɛ kakra a atwa mu sɛ mbɛkae a yɛde akenkan sɛ bi ato ne din Ekyireni Safoa ɛna ɛbrɛ mu. Na yɛkenkan krataa a edi kan, ana yɛde ne nhyɛ mu baayɛ. Ana yɛsan kenkan krataa a ɛtɔ so mmienu. Na ɛnɛ video a mede ɛbrɛ mu yi, ɛyɛ krataa a ɛtɔ so mmienu nhyɛaseɛ na mede ɛbrɛ mu. Nti mɛkyerɛ sɛ baabi bia wɔ biara, wobɛgye berɛ na watie me. Abrɛ a mebɛkyerɛkyerɛ krataa mmienu no mu ase yi. Na menim sɛ ɛnkɔ na wie no, video no nkɔ na wie no, na masua nsɛm akɛseɛ, kasakoa, ɛbɛ ne nsɛm bi a anaasɛ nsɛmfua bi a yɛntaa nte. Nti mɛhyɛ sɛ wobɛyɛ aso na watie me abrɛ a mebɛkyerɛ ase yi. Na me a ne mo kasa yi, yɛfrɛ me Nana Afia afiri Yemensa. Nti gye berɛ na tie me abrɛ a mehyɛ ase yi. Yɛhu asɛmfua bi te sɛ akɔfiri kwan mu. Yɛka akɔfiri kwan mu a ɛbɛyɛ nipa bebree adwene mu nyinaa kakra. Akɔfiri kwan mu ɛyɛ asɛmfua a yɛntaa nte. Ba yɛka akɔfiri kwan mu a sɛ wonni obi wɔ baabi a wonni no wɔ baabi a ne yɛka no akɔfiri kwan mu. Ana yɛsan hu nkasakoa bi te sɛ ɛnyɛ bayerɛ a aberewa dwoɔ. Sɛ yɛka sɛ biribi nyɛ bayerɛ a aberewa dwoɔ a ɛkyerɛ sɛ ɛnyɛ adeɛ a ɛmmerɛ, ɛnyɛ adeɛ a ɛda fam, ɛyɛ adeɛ a ɛyɛ yie paa. Yɛsan hu biribi kasakoa bi te sɛ ani awan. Sɛ yɛka sɛ biribi ani awan a biribi ani ayɛ basaa. Ana yɛsan hu ɛbɛ bi te sɛ woboro aberewa nana na wote adom ankoma asɛm. Sɛ yɛka sɛ woboro aberewa nana na wote adom ankoma asɛm a ɛkyerɛ sɛ wode wo nsa kɔka aberewa adeɛ a wo nsa mmerewafoɔ so ɔmo ani so ɔhye kakra. Enti no sɛ wode wo nsa ka ɔmo adeɛ a ɛhɔ na wobɛte nsɛm akɛseɛ, ɔmo bɛka mpanyin nsɛm akɛseɛ akyerɛ wo. Ana yɛsan hu ɛbɛ bi te sɛ asere obenyi akuropɔn no na ɔhwɛ pirebuo so yie. Sɛ yɛka biribi saa a ɛkyerɛ sɛ wopɛ sɛ wobɔ bra papa a womfa w'abrabɔ nni agorɔ. Enti atiefoɔ ne nyinaa no sɛnea munim no, mewɔ afutusɛm kakra bi a mede bɛma mo ɛfa krataa mmienu no a yɛkenkaeɛ no. Ne nyinaa ne sɛ, ɛnyɛ asɛm nyinaa na yɛka kyerɛ nipa. Sɛ wowɔ biribi wɔ w'ani so na sɛ wopɛ sɛ woyɛ a, ɛnni kwan sɛ wokeka kyerɛ. Ɛfiri sɛ ɛbɛtumi asɛe. Nti woayɛ adeɛ no awie no, ansa na sɛ wopɛ sɛ wobɔ amane a wabɔ. Bae sɛ wohyɛ ase sɛ woyɛ biribi a ɛnni kwan sɛ wokeka kyerɛ amanfoɔ. Na ansa na megya mo kwan koraa no, mewɔ nsɛmmisa mmienu bi a mebisa mo. Na nsɛmmisa no deɛ edi kan ne sɛ hwan na na ɔtɔn nsoma no? Deɛ edi kan, hwan na na ɔtɔn nsoma no? Maame no ne din de sɛn? Ana asɛmmisa ɛtɔ so mmienu ɛne sɛ ɛhenfa na ofiri? Ɛhenfa na ofiri? Ne kurom ɛne henfa? Yo atiefoɔ nti ɛnyɛ video ne nyinaa no mɛkyerɛ sɛ meda mo ase paa sɛ mohwɛɛ. Mo bye bye.